afo ne ho nsɛm na ɔmampani na nado danko akufo atu anamo bi anwumere yi yɛde mu asɛm ba ebi ka wɛno mo yɛde ba somo sɛ me no sia kase bɔ hyɛ no so sɛ wokɔ Facebook hɔ no mo a ɛyɛ Sompa 93.1 Sompa 93.1 YouTube so yɛ Sompa TV search ye mare fia subscribe na like na share na won fɛfo nso nya bi nhwe afei wadwo nkyerɛ won susu ye no yɛ afafa bra ɛbrɛ pam ye benya dagye ne akenkan no kama adiama ho anuanom ye no yɛ agye adwa bɛkenkan sɛm yi kroje sɛ sukyerɛma ɛyɛ me akosia agye wakɔde boaten mene nana kwabena kɛse ensɛm no enie nanu ada ya wɔsoafo hwɛ amanebɔ na afei so abɛfo nimdeɛ ɛkwan so wɔno na ɛhwɛ so ɛba santimanta kropo kumase mu no wɔne nsɛm trɔfo na afei so Ghanafoɔ ɛbɛdi nkɔmɔ ne nyina ɛne sɛ nyame yɛ adom abosom yɛ mu dɛ ɛtɔ so aduasa baako ɛgya ebo na bibia aba na wieyɛ ne nyina ɛne sɛ wo a wowɔ Ghana card nanam so ma watimi atintim sɛ watim Ghana card no so no ebetimi aboa wo ma wosem no nso so no wotwe ensam no free Ghana card no mu a na wo de akosem card no so na aboa wo ama watimi ayɛ dwuma bia ya wo pɛsɛ wo de wosem no ɛyɛ na enkuntabo kakra ya mpanifo de ama efiri enura noa ɛba no abusua tawaso ne tie nsɛmɔn sɛ Ghana ni bia egyina hɔ no mu a emu bi ayɛ ebi ɛnyɛyɛ na abusua de tie ne sɛ omanfo be kai na omo ahyɛ no nso a ebra na yɛ Ghana card no mo a na mo nya mfinsia edunum eba ne soro na mo wɔ ne fam wɔ no Ghana card no na mo nya bi ne sa yɛ ntina wɔne a wɔwɔ animu ɛkɔ fi dunum ɛkɔ ne dunsia dunson don wɔhwe kro no ɛno na etumi ɛyɛ yie ya mo yɛ bie na enkontabuo no hwɛmu kakra ɛkyerɛ sɛ wi Ghanafoɔ bi gyina hɔ no mo a besa 7.9 million ɛna Ghanafoɔ a ɔmo tira nya yi a bosomyem dɛ ɛtɔ so aduasa baako ɔmo sem ya ɛyɛ mobile phone ne tɛkyerɛma no wontimi mfa nya adwuma bia biom na enkontabuo no ɛkyerɛ sɛ na no ada bra na yɛ kan Japade na afenso adan ahodo yɛ ɛwɔ ɔman mu no ɛna saa nipa yɛ saa adwuma no ɛkyerɛ sɛ woyi nipa yɛ ɔmo yɛ bɛsɛ mfinsia edunum no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ 19.9 million ɛna yɛ nipa ɔmo mfinsia edunum no na enum no ɔmo kyerɛ sɛ emu kakra bi ana atumi ayɛ Ghana card no bi a ebetumi aboa wɔ mo na ɔmo sem no nso so no atumi aboa wɔ mo no matwe free ha akɔ ha no matumi da yɛ adwuma so manfo kra bɛhyɛ na wahyɛ no nso a na anu ada bra na ɔman nsa na hwe yɛ wakɛle oforiata na wɔkenka ɔman akɔ homa bosika no saa nsɛm nyina nso ɛbɛtɔ dwa ya okyire mu enkyeremu kakra a wɔkan akɔ ase hɔ no mu a ɛwɔ hɔ ɛne sɛ yɛ maame ɛsla owusu akufo a yɛ wɔno yɛ ɔsoafo hwɛ amanebɔ na apɛso abɛfo nimdeɛ ho nsɛnsɛm so no wɔno nso kyerɛ mu saa sɛdeɛ me kyerɛkyerɛ mu ya na kyerɛ sɛ wohwɛ hwehwɛmu ne nkontabuo na ɛba no a Ghanafoɔ bi a saa abrɛ no nya mfinhyia dum ntoma ntoma nya Ghana card ne bi no deɛ keka kɔ no deɛ wɔn ahwɛ ɔmo bɛka pɛɛ nyame yɛ adom abosom yɛ tɔ so yi bosom yɛ wode tɔ so aduasa ɛbaako na yɛntie nsɛm bi yɛ maame ɛsla owusu akufo bra ɔba santimantam kropo kumasem no na wɔde nsɛm no tu dwama nsɛm twerɛfoɔ obi o use mobile phone bia no yɛn register yɛn sim card no nyɛ sɛ yɛpɛ sɛ ha amanfoɔ kɛkɛ na ɔmo tɛ akyire hyɛ sum ase ɛbɔ yɛ po di yenya sim registration exercise ni wi a obi ntumi enkonkote sum ase ɛha yɛ bio nti ɛyɛ nyina ya sɛ de sɛ wokura mobile phone na device bi a sim card hyɛ mu a ɛsrɛ mu a yɛn konko register yɛn register yɛn ɛna yɛ kɛsɛ yi nipa bɛyɛ ɔpepe du mienu a ɛto na mo nsɛm pɛ sɛ ɔmo register on sim cards no kyerɛ sɛ ɔmo nyina te aseɛ sɛ ɛho ahia paa nyame adom a bosome yi kɔ awie a na saa adwumadie no yɛn nso yɛde aba awie yɛn extended deadline no yɛn nsa ntwemu bio amanfoɔ yɛ nanka wɔ sɛ yɛwie March 31st March nanso yɛhwɛ a yɛdu March yɛhu sɛ nipa dodoɔ na register on sim card no enti yɛsan twemu kakra yɛtwemu no na amanfoɔ ɛte dan yɛse Ghana deɛ yɛduru hɔ a yɛyɛ dede a wɔmbɛsan ama yɛmmerɛ biom aka ho na yɛde register sim card no mengyina saa akwan yi so afidie yi so agyina abɔ mu nyinaa amanneɛ sɛ 31st July so a deadline no yɛntra ntomu bio ɛno ara no wo a wɔn register wo sim card no wontumi yusu wo phone
ana device bi a SIM card ehye mu nti sɛ wonya register ya e besere mu a muntu na mo nkonko register ɛne yɛ twagu yɛ ɛyɛ maame Esla Owusu Akufo ne wɔsoafo a ɔhwɛ nkitahudie na afɛ so abɛfo ɛsoɔ sɛ betimi aboa ma bibia timi ayɛ kama ne nti wada roma sɛ wonya nyɛ ya na wo ho ayɛ ha asɛm ti yɛ kɔma so na yɛ ne amane bɔni afia agye wakɔde akɔkɔdi nkɔmɔ ne yɛhwɛ sɛ aso ɛna SIM card registration ne bɛpem sɛ bra ha yɛ yɛ kasa yi adehyɛ no gusu adi last so sɛ wɔn mo twɛn adekyɛ no wɔn asan so akɔtoa so na sɛ afɛdeɛ ɛdɔm no kɔ mafia sɛ si ahefa pɔte na wɔ yi akɔsia samre dia me wɔ ekedetia ɛnti wa ka te kɛseɛ baako na ɛwɔ hɔ no o sɛ yɛ fa kedetia ɛnti wa ka te kɛseɛ paa no yo ɛdeɛ na so akasa boye mu nkyɛ mu ai meda se na machia ɛyɛ Sompa tiefo nyinaa se nyinaa bɛka ya ɛyɛ 31st March and our communication minister Honorable Esla Owusu Akufo ɛhyɛ Ghana ni bia we use phone I also register our SIM card ɛnam nipa bɔnefo a ɔmo edi nipa dream ɛyɛ frosters a ɔmo bu nkrɔfo ɛgye ɔmo sika ɛno na time no so yɛ na Ghana fo bebre na register yɛ ɛnam saa ma yɛ extend time no ɛde aba 31st July mekyerɛ bosumi a yɛwɔ mu ya 31st na ebe mbepie mu aha num sei me di kan ba ha no pa no na enenwumre me bepie mu aha sei no ya de a se na na nipa si wa ha sei eno anapa no enenwumre antisa nipa nhyada eni hanum te se de na anapa nipa abodom pem aha num sei no enti me ma me bisa mpanifo no mo hanum sei ada date no ya extend ni biem a 19 ama ase nipa ne so ate no na o chem sei o dodo na ya register omo de amomu kofie na afesu no samre no network no ade a enye ndimboa omo enti kakra na aka o inside no na omo show omo I register amomu kofie na because of registration into no nanka weekends kra omo mba adwuma Saturday ni Sunday na registration into ochina ni Sunday kwa mesan aba enti obusa mi akakra e ho no na chese wesen yenim senkaja MTN ti go Vodafone Glo ni de kaka ho no ayere so no num de nanka won mapon a won mu kofie na no nsia ya won da so ho no na nyam bia na no won bo night ana omo bo night omo show omo akakakra na omo ho no omo show omo nti omo allow obi ama obi a ensan ram biem enti no omo tikwan no enti omo wom sisia no omo show omo enti omo wi omo be kofie na ochina ene kwasia do masan ya ba beto aso adomu a won mo wabonte no wo de wani fam a won ba ba sai omo nju 30 omo maka we inside omo nju 30 yo mafia ya das why ene wo ma ne bo I was your for way I am boni afia agye wakode ena yene no edi enkomo no na kyese keyetia ena wakakogina sesiye ya wo hwasane SIM card registration no ehwo hyehye esitie nanka yenim se bi agya so a no num de nanka MTN ti go Glo Vodafone won mu nyina pompon na so bepem sesebra ha won da so ye adwuma ma Ghana ho donti ena won mu gusu awo ho na yesa kwa ma no so biem na ye ne kwa me redu so akotwetwe nkomo e de free National Identification Authority won makachi ahwe sane won so enhye ne sitie aso ene Ghana card no won da so eye ho adwuma ana bepem sesebra ha won mapon kwa ma adwoe Madu so afia dewa so ye mrai ni nyina meje so a e wo so de no kyese ya yo sabia me kese de omo de dwumade no e de aba wie sanse mini aba se wo hwe na wo tube mienu a hwemu a ye bepem ne no na kyese dompema anipa eba beye won Ghana card de na se anu odi yi papa enkankan se ene de na mini aba na anu odi yi papa pesa se ebra ya maame Esla Owusu de betu dwa se dwumadi a ekoso no se ko ba se bosum we kwa wie pepepa enya ade a yebetina bie kwan foforo de atuma ma wona wode wom koye SIM card no ebeye ho adwuma no enam so ma dodo na anu omo pe Ghana card no e de akwakoye se dwumadi no
womani abre se krodom se kwa bia so se omo se Ghana card omo tumi nam sa kwakoye omo sim card emna tumi aboa wo mo na anu na dompre bebo ho enne enu de na ano edin ni kase enne omo de dwumeden na e de abawie na ye kodu ho no amande ebo na dodo na e de boye ne se se de dwumeden tie no enka beya anka omanpanifo yanhwe na miamia bi assembly ahodo ewo miamia ahodo nyina no nke yemma nipa yemma kwan manka ehɔ no nso so yemie bi apono bi ento hɔ na omuntumi enkɔhɔ nkɔnkɔ yɛ omudi esanse wohwe kumase tetete ya dodo na afi sabi nkurase ekora tumi edeba kumase timpɔn so na sɛ omuka sɛ omba yɛ omgana card a na akɔyɛ ɔha dompim anom bɛbɔ esanse enipadoma eba hɔ no adaje endim eni ntino dodo na adenche ne se ebetumi a enka yemma assembly ahodo ne kwan na omo nso so emebro emma wo ma atabamu se de beya omo ekwa akoye card ne so a ebetumi abo wo mo ma omo ho aha wo mo sanse de de omo enum a eye Ghana card registration of SIM card no so omo entumi afa anya hwede se nya de ebeboa wo mo kra enti ne mini aba dompima na ekoso ewo edum ewo Ghana card no ho de na sibeni na so ka che esanse nipadoma mo ho nyina no apindisia no mu si se mpenifo hwe na omoma ba mu se de beya assembly ahodo no ombetumi akɔhɔ na omoso etumi akɔye om card ma om ho atom na ni nyina chi no na omo ebi so complain se ohwe card no obi wo kwa na ne sa ka ne de nanso so no dwedi odi kodi no odu hɔ no invalid che se nya adwuma ma ne nye kura emfa ma no eni nti no ni nyina so so oban se obeye hu ehwehwemu fufuro bia so a onya ho kwan ne ayesa ehwehwemu sanse enipa obi a ono ofene de impo de ya man form se won firi no dia na wotwumia ansana wotumi asan ba ho se ono eba betwe anane card ye be ya ne kwakwa de ama no nanso so ono ye nya ni die na wo ya wo de ade ama wo abla bibi kakra bi na mato aba ho no ne te se wo kokoda tie bi nyina so no aya ade a eha wo papa no omo ekompini se aban ihwe na umedie bi ewo assembly ahodo ne se de be a wo mu ekoho no mu a mbetumi nso so eye omo de na ahoto ade aba di ni nyaba enne uba edum de bia ye ka de dia nipadom mo aho no na nya asem ketewa omo di entiemu ni sin efra ban se omo modin a no ma ba na tabamu na amanfo so ntumi entwe wo modin na Ghana japade nso omo so ensa enkabi ni nyaba akwa mebua me kakra wo ha sei yenim sa dia eyo mamu ni nyina dia ya yesa ho lai sei no empempi no ano ya no yeta hunu wo bitumi de boba no de abedi lai se wo twen nyame ya domo ade chie na se ba ya won na mpanyifo bedi ka hwe no asa na won ma hwenkaye anyambia we no akwakoye animanim ye se won betwa sem card ni mu no Ghana card ne de won say bi mu de mo ba ne ade di line ana wache se bi maka se won beda ho ma ade achi kozi se won be ya wi ana mini aba sadia ntia yakwa enya no obi wo hono mu a wantumi kura na masala internenya ahmaki be no nan esanse sa no nan ne de wanu hono mu a na kama se dodo ne be di nanim no enya ade obenya kwampo na watumi apinchen ekwana no na watumi anti wa man tam kura na nya no nan no so obi ba to ne de ene de ya nan no ye nta hu se no mu no yetam de omo ba ntam no nan no nyum ene no nsian de na dompem no atumi aba bedu hono mu a te se obepe ni din atwe na onso tumi e de aye de a onto ebeboa na ma ne sim card is wetumi a register ni aba kasa ni padodo no akọ meboa sabe de dodo na efo te obi wo hono no kokaso wo twen na bia na egbohye bi na de ahyere se won twen ana bi sana wona wo betwe bi na nkasa de obi ni won ma sabe o da ti jon sanse wi de okra no a emwawo te kwa na obeko na ade tia wetumi aba ti ye hwe se nyame ya adoma bia na se kina ombesina biem na omatumi aba be de ne mini aba de aka no ye kwa akohwe se ombetumi aba beboa medumedi na akososo a yada senu amane bowa ibrafie ne bepe bresuo binom abusuafo amane bonne kwa me redu ne yetene kano National Identification Authority won makache no kɔ ya watu yankrawe ade afi ho abusuan eda so wo saa amane bon afeso sansensem no mu na menim ba bi a wo enne menim ba bi a wo kɔ ye ne kakra ba na wo hu ye ya wo betimi ene ya che Facebook no ye wo ho YouTube no so ya dwuma fa saa kwa me no ya wo fa ho no mu a kakra wo kɔ hu ye ene sade wu nsusue mutumi se ya ade no betimi aboa no ma ye nyina ye nsu ade kakra ewom ye kɔ ye nim e wo saa sensem asem ka ne Ghana card ho sensem ya no ana ye kɔ mfimfiri mantamu na ye ne nuaba ma Daniel Hammond akotin komo
na yabusan se yaba santimantan kropo kumase mu na mfimfiri mantam so san ana enema esiko sade amanfo si sa light ten no saa na etia na ho so adehye no so san yemfa bere ne bi nka ho ana so mo de akoma atoyamu yo enema ye na ne ye ho kakra ansa na yenkɔ nkramanta no mra yenkɔfa ye nuaba na ya wo honum eno achi na yetwa afa ni fafa so ye hwesa ye benya na ya na ye no na tin ko abusa se nkramanta mu so san na nema esi ekɔ ho de no te san ye nim se ebu okwa na wo kumase a na o Ghana card no ehun sansam no ebia ensisi so a yetimi ka se kɔ nkramanta mu na ekodi ho dwuma na akaba se na fuam yensa na eda ma me esla wusu akufu ehye no eba na wie ye no yenim se nkramanta no de ampaye a ebedwa na yenkɔ ne yenkɔhwɛ sen na honom nsoso no esi etie enipa na kyere so enipa na sesen omo se ma me esla ne mpa ne fomfa bi nka ho ana na yehwɛ sa de ebesi atwa ho no so si afa oba pa nyame asomdue nka wo na ya nyame asomdue nka wo enka unso oba pa na wo ho te sen oba de adum me ho ye wala roma nkramanta mu nso enema ekosan Ghana card SIM card SIM card registration no uban kempuni mantemu a se nkrofo guso mo ye registration esan se kwesi edana so nanso besin ne Ministry of Communication womo fa ensembia ma bontisi ebia womo twi dana ko manim anase baby omu gina no ehwa na omu gina na se wo beka ye na no na mra se bedani ba fie woma ye ni se edom kuma ni di kyerese se Ministry of Communication womo ye mo ho chinchina atwan womi mfita duku se SIM card registration no enya de omu di pe edan bi bekoso a enya omu soso no omu de esan se besi na minua Ghana card na wo di kwaye registration no Ghana fododo na enya bi ede na ye fon prompo omu ya fa ho amatima mo fanya card ni bi omu di bekwa akwa register enya na si echo obi card mu a na ye echo obi sim mu a enka MTN for kra na be ha omu san se omu chip no crofo di akobisia enti mitiwi ni makwadi loan ewa MTN no atwa mi chip ma si ne no ano no ni ma sa foto fufuro enti sade amanfo si di line mu no ohwe line ba ku bi a ohwe a de pa egwom no be sen isesen me busa se wa probo no mu no centers ahodo ya wo kɔ ye no ohwe nipa na asa line no a wodi wani bu efura no pa na beka sa abre ohwe line no mu a nipa egum no ohwe a be ye sen wa probo no mu no nipa no de se eso ate entity person no esan se the only NIA card no on kita Ghana card no on nya de obaba be ha ne ho se okoye SIM registration and nipa bi so for kwatikwan so eyusu obi Ghana card register no chip ekobosa anya se ba bi ye gina na ho ani egina enti no redie nyama se mpanifo SIM card registration jano omu fa bi nka ho enya sa ye be ya na be ye say Muslim company new voter register using Ghana card only. Ghana card in this one microphone ni bin tell any penny for ya fa. Ani ase aba ya baba 2024 no bebre enya bi enfanto enya voters card enfanto aba. Ana ya mayana wase yenu aba na ya ne ate ne nkade free nkamantam na ye free nkamantam no a yempe ekwan bi ye na yenkopiem so ewo sunwane Bron East na yenko yenua ba akua nyako abro no ma ho na yenhwe sade ye niema so esi eko obapa nyame asomdue nka wo asomdue nka wo nso na na kwabana kese ma akua na ho tesen Nyankopon adom me ho ye pa me ho ye nyame adom me ho ye papa me ho ye na adehye no so sesen Bron mantam wo mo sesen wadaroma let us say nana said awia ye to nkrama adehye wo bono mantami mu kumase bia Sompa free ba kan nyina ekodu no anwumre nso ye sign fache ekohwe se na nopa no ukọ NIA registration centers a na nipa wo ho na mmom anwumre die ye kọ ye no na ente said awia na etie no kwabna awia no ye kọ PWD obatumi ane a
NI registration center afei Smith registration bi ekɔ so ɛwɔ hɔ ɛna Ghana Revenue Authority office enumere no num ɛna wɔn ɛpɔn adwuma ɛbra me beduru hɔ na sema aduasa abapa no num ho no na adwumayɛfoɔ no nyinaa ɛni hɔ ama applicant ne nso a wɔn ɛbɛpɛ card ne bi no na wɔn mu bia ɛni hɔ bibisa nipa baako ne na nenam hɔ no wɔka sɛ no num bɔde a wɔn pɔn adwuma ɛno akyi no mekɔ telcos no wɔn offices ahodoɔ ne mu wodu hɔ a na adwumayɛfoɔ a daadaa wɔsono wɔn kɔ abɔnten bɛka sɛ mobile workers no wɔn bisa na egu office no anim ɛna wɔn bɔ nkɔmɔtia no wɔn kyerɛ sɛ saa abere mu deɛ ɛfiri anɔpa no wɔn tumi ayɛ dodoɔ naa wɔbaa hɔ no deɛ ama wɔn nti sɛ wɔkyena wɔn ba na ebi ba akyire a wɔn bɛyɛ na mmom mudu MTN main office a ɛbɛn mɛkɔm hɔ no deɛ a na nipa wɔ hɔ a ɛnte sɛ anɔpa deɛ no na mmom na nipa bɛyɛ sɛ edu deɛ wɔn ɛda so wɔ hɔ a meka sɛ yi no satellite centers a wɔn biebie no nipa no etuatua mu baako mmienu main office no na nipa bɛyɛ sɛ edu ɛtete anim hɔ tikwabena wobɛtunyan saa abere yi mu deɛ a wɔn a wɔntumi linki wɔn sim card no ebi aka akyire deɛ na atresim kawa bi a ɛwɔ mu ɛne sɛ ɛbra me duru Victoria Park no krati bi anka ɔba bɛyɛ deɛ oduru hɔ ɛyɛ satellite center MTN abie oduru hɔ na nipa egu hɔ ɛboro bɛsɛ enum no ogyina hɔ kakra ɔsɛ hyerɛ na menkɔɛ sɛ nipa wɔ ha deɛ a tia koraa medeka wɔ MTN so nti sɛ ɔmogye chip no a wɔn ateka na ma me prɛko nti deɛ ɛkɔ so no bi ɛno no wɔn nso kyerɛ sɛ ɛbrɛ no kɛde bi ka ho ankɔmɔ pɛ wɔ ho wotiatia ɔma no wotie sɛdeɛ wɔn a ehia namba no ɛde di wɔn dwuma sonko bi ka deɛ a wɔn bɛnya nkampanifoɔ ntrɛmmerɛ no mu kura nkɔ afe awieɛ na mmom wɔn nso so a ɛkwan bi soɔ no namba ne nhyɛ da mmɔ bra sonko bi ama no na sɛbi ekurakura no kɛkɛ wɔde yɛ hello ne deɛ wɔn gye chip no a mfa ne ho wɔ kwan biara so. Yɛda wase yɛnua baa akua nyako aborɔ no ma ne yɛte ne nka de firi sunwane ɛne ne mpɔtam abusua no nyinaa no ɛyɛ Ghana card ho nkɔmmɔbɔ sɛ ɛkwan ne a wobɛfa so a wosɛm na ekita wa wode yɛ adwuma no ebetumi akura wafebɔ kɔpem sɛ wobɛwuo nti sɛ wo Ghana card ne bia na wakɔ na mpanifo ayɛ de ama wo sɛ bɛyɛ a wosɛm card no ebetumi abɔ ho ban na de ama wo ɛna me kyerɛ sɛ baabi a wo anwumere bia no ma yɛnte wo nka ne nyinaa na kɔyɛ Ghana asɛm sɛ wosusu sɛ ɛbrɛ no yɛmfa bi nka ho ana sɛ ɛbrɛ no so a nsusua ne wadwenkyerɛ no woba Facebook a yɛwɔ hɔ saa nso na YouTube no nso ɛwɔ hɔ ɛna afei so video ne pictures ahodoɔ a yɛkɔ mmea ahodoɔ no nyinaa no yɛde egu hɔ de ama wo sɛ wobɛnya bi ahwɛ nti wogu so a wohwɛ no woahunu sɛ ɛbrɛ no deɛ sɛdeɛ nipa no si ato santena wɔɔkorɔ no deɛ ɛbrɛ no ɛyɛ bosome koraa nyɛ adeɛ sɛ bɛwie nti mpanifoɔ nsa mmra biom saa nkɔmmɔ nyinaa no ɛna ɛgu so a yɛde ma wei yɛtoa so aba yɛtoa so ne akɔhoma no so na mobile money agent association yɛwɔ ma Ghana mu nso de ato dwa akyerɛ sɛ sim card registration no sanka betumi apanyimfo ntwemfa nkwa ne mu sanse wo mayi ɛyɛ Ghana de ne yɛ nya mfa nkoma kwasi broni ne apepere yɛ ho atu ho mampamnika na sa ne nkyene panyimfo twekɔ animu na ayere so a ne afi kwa wieye na obi atumi ayɛ ne de anka betumi aboa papaapa ama botayi a esi aban no ne so no watumi adru ho na yɛ kwa ma no so na vice president edema mobile money agent association yɛ wo mayi mu owura Marshal Omaru adi ho enkomo yɛwɔ mu adwo Sompa so nie. Hello, mejemoso. Na wapo mu ye de. Ya na dompa. Ejiri ye se business en show kon kakra. Aja, yegusun kakra. Nyameti ase. Wadaro mama me sa sim card registration. Ya ekoi. Sane ye no sa na mu hunu se wo se ekɔ. Anatemachi wo ba bi a wo se ye hwɛ ne yesiesie ne yie. I think so far no koye na adesradia ya dey to abanya nim ni say can one extend period no na kan ye close of this year so the say ya dodo na between register almost sense no na abanya ni so ade hu na say we mobilize revenue through e-levy no because oshe challenges are you face here Ghana card na the registration no
Ghana card na nye obia na ewo bi ana eto so ebi nso ha amakọ register but omo nsa nyanka omo Ghana card no all these are challenges say nipa obi ha the new the person or then will register but because of the challenge ntino wontimi nye den en register enti say o gina we na say o disconnect nipa ne line ya na say wa ha ne pa wa ha no asa ha wo no wo strategy now we person would mobilize e-living because if you disconnect the person's line I can know what you say and until a day kata aqua by esren say one extended period no na at least ending by this year there na yen na tinya den aye registration no ama aboa ama yetini stay in business na de wo no ayenim sa de we de nkaja nipa no wono atena se ye moto won na yetwamu a eye ono na asodie ne da no so na nka mobile money for de ebe ha mo na wo kwan bi so ebe ha ye dodo na fi se ye adwuma no subscriber no me na wo mienu se wa mba agent ni no wa wontimi en transact ba cho agent no serve wo enemy in normal subscriber holder no na ye agent no customer enti no say abai disconnect normal subscriber holder no wallet na che say ontimi en transact say ba san so a na che say agent no entimi so en stay in business e pa cho o tie ni papa wa no ho be hia say abai no be extended period no na amadipa dodo na atimi aye re-registration no e ba sa omo be stay in business omo be patronize mobile money services na so omo patronize mobile money services the relevance of the agent no ebe ko high nti yen so ebetinya stay in business enunti ana yesuzi sector ban apply 35 deadline na ebe ha mobile money agents adwuma no because dodo na you better disconnect omo line because nipa dodo na still ye kan omo ntimi nye den enye re-registration no it is about to also not to disconnect here. Like I say, Opia or mobile money wallet, Diano, while losing a wallet, no. I went to me receive this car, it was subium. The went to me receive this car was so, and I say, went to me so, and for you skill agent, no, I'm an agent and business. Yenim sana will be back as somewhere to say yes, a benya sunsan so mo so titi wonu madwuma mo ye na se wode ma hununtia wo bi nka na sam kwa na obi nye ne bibi kwa anyam bi ye free bra ya so se ye registration foforo no anya sunsan so bi wo mo adwuma no so mo hu bibi ye ne ntina me ne mo pese mo ka bibi de kira aban no na okay and sunsan so ani enya ne se one ye the Ghana card ko ya ana ye re-registration no na say cash out no so nipa ne begina agent point no ye cash out this yes are requested for nipa no Ghana card na no na ko say Ghana card no nipa ne dey registration ne dia enye hu hia say wo be yisika wo sa presenting a Ghana card enti ye ka ye fighting for this ema aban eyi Ghana card ne ye den free so enunti na ndese obehwa so ko agent point na so ko withdraw sika yen request for Ghana card bio because you to say once I would do Ghana card I re-registration no say the BRC I bet me at trezo because so the Ghana card and re-registration no yeah yura ya bedo wasene wonche mu why na mama bi say we say ko ba say aban no won mo antwemu afa nko bra mo pe no na nyame ya no akwasi ada wo ka say won mo twamu a anyambia mo wana mo bia mbasa atuo anamo aye wotuo no doso pa na ebom se sia me no ka sei yanya ntie kakra se aban ebetinten so asema yaka no efa sumum aban no entino one end disconnected because for all you know aban disconnect here aban so lose big time na eya huna ana aban ne yese obe disconnected because aban disconnected on so be lose because all the e-levy aba wo pay revenue e bi abu man no na say all the e-levy aba na say wo pay revenue e bi abu man no na say wo disconnect am for wallet am e dey transact ama wanya revenue na wo hwe no obi so be ka say Ghana fo pay moto ho bibia na ye twentwen so ma last minute draw sana
yɛ to anamo nti na ama aban no pɛ sɛ wɔsi sɛ gyina yɛ wo ne saa afɔ no yɛ adwen me no mo yɛ adwen na mmom ɛnyɛ obiara ana bɔtoo hɔ obi wɔ ha genuinely wakɔ registration point na atoa so ɔbɛkɔ no obi nso wɔ ha ne same dɔnso obi wɔ ha MTN ɔwɔ mmienu Voda ɔwɔ mmienu Airtel Tigo ɔwɔ mmienu waho nti saa afɔ nyinaa no afei na edi to a wɔatinya register yi ama na aka 4 waho ana say no system so no na wɔde yɛ registration no so kora wɔ problem so kwa obedi line so saa obi wɔ kora boy wɔ register wie no wɔnya message next time ɔbɛkɔ no yɛ sɛ wɔnya nyɛɛ so enti obedi hɔ akwanya basa wɔn nyinaa yɛ challenges enti a ebinom enye ntimi enye registration no enti ɛban no ɛwɔ sɛ at least wɔyɛ considerate na wɔ extend through no by the close of this year there na yɛ nyinaa atimi ɛbɛn a register yɛsɛm no ɛyɛda sɛ wonsɛm a wɔka no bɔkɔtɔ dwam na yɛne mpanyimfoɔ bɛdi ho nkɔmmɔ ne ahwɛ no mu tu a wɔmbɛtu afa ho nyame hyɛ wae awusiafoɔ no yɛne ne di nkɔmmɔ yi ɛyɛ owura Marshal Mashood Omaru wɔno ɛyɛ vice president at the Mobile Money Agent Association yɛwɔ magya no mu no wɔsra ban no sɛ nka bɛtumi a wɔn ntwe mfa nkɔ no mu kakra yere so a afei nkɔ awie deɛ na nka Ghana ni mapa bia no ne sim card no wɔtumi a register abusia yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a yɛkɔ sunwane na sunwane a yɛkɔ no NPP amonyɔkɔ no di mu ana yɛkɔ yɛgyina mu ɛwɔ sunwane east owura Frank Musa Damtal wɔn ne abatoɔ mpɛsua no so tetere ne ɛde ma NPP amonyɔkɔ no na wɔkyerɛ sɛ wɔsrɛ mampanin na nado dankwa akufo ado paa sɛ ɛbɛyɛ nka wɔnya adeɛ bi ma no wɔyɛ saa adeɛ no ma no anka n'ani bagye papapapapapapa anka n'ani bagye ne nkwa na nyinaa yɛ akyerɛ sɛ ɔba asase so ɔpani asɛm a wɔka nyinaa no na nka yɛpɛ sɛ yɛkɔ ahoma no so na yɛtie deɛ ɔpɛ sɛ wɔka no yie paa kyerɛ sɛ mampanin na nado dankwa akufo ado wɔyɛ saa adwuma no de ma no nkoa sɛ wɔno tetere ni ɛwɔ NPP amanyɔkɔ ndim ɛwɔ sunwane east a kana ni bagye papapapapapa ɔno owura Frank Musa Damtal nkana ni bagye pa ɔbapa kɔbra abusuafo yɛ kɔnsɛm foforɔ mu nyame yɛ adom ne yɛnya wɔ nimonyamfo no a yɛne no bɛdi ho nkɔmmɔ na napkɔ trainees yɛwɔ magya no mu na ɛkɔtɔ asra ban no sɛ wiasim amaneama huo yɛ mfa ntutu ka na aban no gu so a bɔ no ho samana no kyerɛ sɛ wayɛ bi papaapa nti Ghana fɔ ma na mo na wohwɛ mu so aban no de wɔn mo ka bɛsa abosome nkronie aban no ntwiae amene wɔn mo te sɛ you start to sɛ dɛndɛn aban no pɛ sɛ wɔde wɔm kɔ wura no mzɛrɛ na ade no kora no 9 months deɛ kora wo ntwiae was you start ɛno kora deɛ wɔn mo ntiaseɛ na ntiaseɛ kyina kɔsi sɛ aban no wɔbɛhwɛ na katwitwi die da wɔn watumi atuatua de ama wɔnom na ɛnɛ ekoi France ntwɔfo hyɛ mu ɛwɔ cultural center nam so ama panyini pa ya wɔno wɔdi wɔn mani mu owura Dennis Opoku Katachie Sompa kaseɛ ɛne no edi ho nkɔmɔ bɛba wo institutions napkɔfoɔ hyehyɛ no ɔmo fɔ ɔsɛ nyɛ ɔyɔ na yɛmfa napkɔfoɔ no kane ɛnɛ ɔmampanyini ka asɛm nipa bi wɔ Ghana ha ɔmamfa nyɛ adwuma na sɛ ɔmo de yɛ adwuma kanyɛ ne sɛ napkɔ yɛda so yɛ bebrebe a yɛwɔ scheme no so no ɛti ne yɛbisa sɛ ɔmampanyini nti ɔno ana da so yɛ ɔmampanyini anaa ɛnɛ yɛatwena gyina si so sɛ nanum asɛm a ɔka too hɔ a nipa bi amfa nyɛ adwuma no ayɛ stain ɛwɔ n'amammuo no ho nti ɛno nso ɔhwɛ ne yie yɛdeɛ yɛka no sɛ nyame yɛ adom sɛ yɛnsa nka yɛ sika nneɛmanimu yi a on the 10th of next month yɛ march to the Jubilee House yɛyɛ wie ne sɛ so wɔ ma ntua a menua aha yɛ kwan ho mmerɛ bi a wɔte yɛfa so no adiagye sika biara yɛbɛfa so de agye nti wede aha yɛ kwan ho yɛduru bridge no a yɛbɛkorɔ so 6,300 ɛno nko a koraa sɛbe ɛtumi ma deɛ ɔwɔ pɛpa sɛ ɔbɛyɛ adwuma no ɔtumi de wura mu Sabi napko no beko na wie last year October no. The number headquarters ba abonten no 67,000 trainees. Na yɛda so ɛwɔ so but manya information bi sɛ number no so atia be do 55,000 and na sa 55,000 yɛn a yɛda so scheme no so ayɛkɔ adwuma sɛbi mpɛduasa nansen yɛn kyɛ bia coordinators ayɛ exercises a wɔn nim napko trainers a wɔn at post ɛwɔ sɛ wɔn yɛ de wɔn ti wɔn ka sɛbi asɛm ne nkyerɛ mu yɛka napko situation now no nkyɛn sɛ program ɛnyɛ bi maa yɛ o na program ɛnyɛ bi maa yɛ no kɛn nka nkyerɛ aban sɛ otwa mɛ bɛ ha nti program no deɛ ayɛ bi ama yɛ despite sɛ yɛ complaining ɛnɛ challenges ɛdɛ ɛwɔ mu ɛnam so na mi nua no mu bi by October ending last year na wɔn anya adwuma yɛ dɛ ɛfiri na sɛbi nkun wɔ a twɛ ne ti de sie ne pɛrɛko yɛ anya kɛɛ
nti de yesu yani mampanyini bɛka no several occasions on 2 different platforms sɛ ɔtoto nneɛma sɛ nyame yɛ adom a ɔbɛemploy yɛ nyinara yɛni sɛ biribi bɛtɔkyima ɛna ebia ma mampanyini n'anum asɛm no nyɛ dɛ ɛmam ma yɛyɛ adwuma 9 months sɛ permanent employment mpo na ɛnya ma yɛ mpo a kakra a wode fɛ ma yɛ at the end of the month ama yɛdidi atena ase na sɛ bi permanent na bɛto ate asefoɔ no so na amfa ma yɛ a ɛnyɛ sɛ bi akɔmfo na wohyɛ yɛ Anya sabi akwamfo na wɔhyɛ yɛ wei ayɛ NABCO trainees yɛwɔ my Ghana mu wɔnom president Oro Dennis Opoku Katechi awusafo yɛ gyina wɛ so ne yɛtonkra yɛbɛsa aba ne yɛba nsɛm a wɔ hɔ no ekyinkuri Aiko deɛ wɔfata abaso bɔ no yɛbɔ n'abaso ne saso nti Divine Key Believers Network International ɛna afei Petrus Fidei Seminary a ɛwɔ US aka bom ɛbɛbɔ nana agyeman badudua kunsu hene abaso Aiko ya abaso bɔ no ɛyɛ International Awards and Honorary Doctorate Degree of Divinity Celebration nana agyeman badudua kunsu de seɛ ɛdua na tua brade ne nana no Santa hine hia hine ne sa hine no Krantori nana no opon jari checheku eyi opon jari checheku eyi opon jari checheku eyi won fafiri suno na etu abuni won fafiri suno etu abunu ama na najiman bedudua ene yese na nimonyam yi o wa peja kunsu ama wiase nyina ati kunsu nka enti ne dai yese na nimonyam na najiman bedu eyi ba akosena pem ejanya mene o benkonofo yese ayiko wiase nyina ehunu wo nepa enu nti ene yese wani munyami adumdum yan a memene da August boso me da etoso nsia ewo kunsu anopa no a ye boadem na ye de aso abofom na feye yibi e de aboa se de be ya ICT center ya nananom ne mpanimfo pese osie ne bewie mu die ewo nkunimdie mu afei ni nondu bremu anopa no a kunsu Roman Catholic Church ehwa a ene ye kwoboadem na ye de ni munyam se adwabo eti se ye akron so na de tie so kwasi ada August boso me da etoso nso ye de na se ekomo twedi ampon na fe ya santontom no akron no ewie dumienu pepepe empanimfo ebe bi ohene ba hia hene Professor Dr. Boachi Ejeyi wo ahene masebedwafo a ewa santimanta mu hanyina da afi aban krate empanimfo ena nananom hemfo monom nyina eba edwabo no ase eno nti brebi na yense nanajiman bedudua kunsu hene animonyam se upentremu fufuro bia afre 0556 411 470 and say 0270-272-412 ofra empanimfo beje oso aboafo etadwumede yachi eye multimedia group limited ena mesdua production nana ajiman bedudua kunsu hine bema bei ye maw ayiko amusia yamama kwaba ye kwa homa no so na yakodi nkomo ye ne owura Frank Musa Damtal ana edi nkomo no salamu alaikum Mr. Frank na joso wapo mo te sen nyame ada roma o te so mampani ne nado dan kwakufu ado otu anamo bi e de ma wanko ni baji yie pa ye pese ye te sa asem no ase wada roma asem no ankasa ne sen asama dedi ka mechia watiefo na machia Sompa abusia ne nyina na machia menua ba nyako abra no ma a wo sunyane asama mekan ne se no kwasem no se governor appointees a omo toto ne ma ase awa aban mu no a high party yi pa akese nti saafo no ebetimi na nimaniwe ya sa aban no e de asutwi bi de ma omo ananse opeba bi de omo tena ma nipa foforo ba nka beboa ye party ya nkasa wo kana sa no a adan omusunu omo ban no emwa party ne nkanko ana ananse omo ban appointees na ebinum ni ebisunu omo ban emwa party no. For example, sim registration ya abay. I fee senka by kwesiara 31st no. Enka omu bewie dwumadie etisa.
na wa unko register no na nka wa mu wafa kwa foforo bi o de register na aban no hyehyɛ ya wa hyehyɛ no na etimi aba so kama ama butaye ntia aban no de saa adwempo no baaye no etimi ɛyɛ adwuma but ne ma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so a ɛmmo amma saa adwumadie no ana trimupɔ no NCP ɛne sɛn ntie bia na yɛte sɛ ɛna ayɛ boss wɔsɛ ɔmampani na ma no kwan sɛ ɔmfa staff ɛyɛ papa meda me kurakura de ɔkaeɛ no na deɛ tie no deɛ kura ne sɛ mampani ne sɛ ɔmpa party ma menyini sɛ ɔmampani bɛka saa asɛm no akyerɛ no na mmom me deɛ mete aseɛ no sɛ sɛ ɔmampani ka biribi koraa ɔbɛka akyerɛ no sɛ wɔmpɛ qualified staff na adwuma no ɔmutumi nyɛ ne yie papa yi ma abɔntere mɛka sɛ ebia ɔlake logistics ɛno nti it is assumed sɛ nea ɔhwehwɛ a wɔde bɛyɛ n'adwuma nyinaa no wayɔ ɛne nsa aka na deɛ ne yɛhu no for some time now wobɛkɔ NIA office yɛsɛ card ni hɔ yɛde bɛprinte yɛbɛtumi register nso it will take about 2 months na wo nsa nka wo card ɛdeɛ na ɛkɔ so yi ade no nso ɛwɔ time limit ɛnne yɛ a yɛse 31st time limit na so no hwɛ sɛ the way a nipa etu ɛba yɛfrɛ no sɛn NIA office ɛbɛpɛ registration na sikyɛ nyinaa ne sɛ mmerɛ bi atwa mu a ɛsɛ nka ɔmo ba bɛyɔ no ɔbɛba na card ni hɔ nti deɛ na no ɔto hɔ no ɔyɛ what was the problem na obi bie na no a na sema wɔka ne sɛ na na do meto abama wo na na do am to abama wo ɛde ɛyɛ mi sɛ ma bɛda ha bɛ 4 days 6 days me yire no me ma bɛdi dian me sika ka bank me nya friend say me nya sim card na me de akwa yi me sika all these things are needless problems are nkrofobia akreti na hwɛ saa sim card yɛ binom pɛ sɛ ɔmbɛ register bɛ 2 months ago ɔmo ntimi register ayɛ no man awa ya lusu wɔ mu wɔ nipa ɛba ɛbɛhwehwɛ sɛ yɛbɛ register no ɛnyɛ asɛm ketewa quantify no a ɛyɛ huge amount a affect your GDP woyɛ no afiri hɔ a mfaso a nkobi bɛnya no wɔ n'adwuma mu na wɔde bɛtena yi no ɛyi ɛna office ɔbɛ register bɛɛ mprenu mprɛnsa mprɛnso ɛno saa mfasoɔ no nyinaa no yɛ quantify a ɛyɛ adeɛ a ɛdi ɔman no nya woyɛ no so firi hɔ a nokwasɛm paa no sɛ adeɛ a ɛna ɛfu ayɛ yi a creative conduct bi ato hɔ ama ɛna staff nso ɛde bɔ nkurɔfoɔ korɔ no hello Mr. Frankie nti deɛ yɛka no sɛ neɛ akɔ so no sɛ saa na ɛkɔ so other areas a saafoɔ no ɛsisi yɛyi wɔ mo yɛpɛ nipa foforɔ ma no ba nyɛ sɛ ni baakofoɔ tiri mu Mr. Frank yes wararoma obi nso bɛka sɛ Ghanafoɔ nso ɛtɔ mmerɛ bi a nea yɛhuni na wɔtwe yɛsi mu amanfoɔ dimire ka fi sɛ 31st ne yɛ aso no Ghanafoɔ no wankasa no yɛn nso yɛka ho ɛfiri sɛ yɛne mpanifoɔ no bi di nkɔmmɔ a ɔmo kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a ɔba sɛ ɔbɛ register ne SIM card na anasa ne Ghana card no koraa information yɛ a na wɔ provide ma wɔ no kyerɛ sɛ yɛ a na nsisi so ɛna Ghanafoɔ no bi nso atena se saa ɔde nnɛ mɛkɔ ɔkyena mɛkɔ ɛnɛ mɛkɔ ɔkyena mɛkɔ yɛwɔ ade bi sɛ last days are always dangerous wonyi ne sɛ Ghanafoɔ nso bi ka ho yɛwɔ ka no ɛbɛtumi ayɛ no kuro kwan bi so bɛde kɔ asɛm paa sɛ woyɛ nsɛnkyerɛni dabɛn na mmerɛ kakra ni dabɛn na wate sɛ ɛna ɛyɛfoɔ ɛyɛ advert anaasɛ yɛkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ kwan a wɔbɛfa information a ɛsɛ wɔde kɔ abere a wɔahunu saa setbacks dabɛn na wɔayɔ sɛ yɛma mu yɛwɔ nipa a yɛkɔ school ne yɛwɔ nipa a wɔn nkɔ school nipa bebree wɔ hɔ a wɔn deɛ yɛakyerɛ ne sɛ ne phone no koraa yɛreyɛ a ha ne yɛde yɛn nsa si ne yɛ receive call saafoɔ no wɔkɔ akɔgye
okoye bibi aye nkratasem a wo front desk person no wo na ese wo direct no sana me ko school ye kire me Mr. Frank omaimu ya wo Mr. Frank ba chawto menka meto nka wara Roma omaimu ya watena ya aban na ma na hoɔden sɛ wɔn kyerɛkyerɛ ɔman paba bia no dwumadie ne nneɛma a nneɛma a wɔsɛ woyɛ yɛwɔ NCC ɛwɔ hɔnom wonye ne sɛ kɔbasa bia yɛ bremu sɛ NIA mpanimfoɔ nya dwuma yi a ɛfa baabi nso no yɛtwa yɛ ne hwɛ ɔmo kakra nso a ɛno nso no yɛwɔ point bi meki wɔ ha NC o se himfo NCC himfo na bema o makade me kyerɛ sɛ I am aware sir sa ban be ye ne bibia ni projection bi a wo ye no why implementing agency no and na budget ni nyina akɔ ho na wo de akɔ sa areas no you can just give say ban ntimi nkase bia na yenya adwuma na wasan twa budget sika foforo sɛ NCC yifo nye na mmom no budget ni nyina na de kura yekoye ni sika ni nyina no ye de ni nyina be factor no wo dwumadie na ye ba bedi no nti implementing agencies no aya na NRA fo no wo na sa sika ni nyina be ba bedi wo mo nti in short no ma NCC yifo ye adwuma nti owura kana tefa wa feli Ghana fo nya sa me de sa na me hu no Bank Musa damta sanna say ye register na yentimi register sim card me ba afri abrochire ba so ko register wentimi register wo san ko e ebe sin na me kase on register kran to na ya wa baba je no well almost so momra say wa na so baba je wa de. And you can imagine this obi afu place so baba ye Ghana card pasako because almost so many card they be printed me hello Mr. Frank ya asem kasa me gira hey me ye me Ghana card picture kire wa obaga sa ado bi wote me kwa akosisa me pese me chenyi ye yiri besi nne ye start say ye Ghana card na me ye say ye ntime sisa man ye se me nkokumase ni fishing ya hanko kumase enko sisa me picture ana se me nkoya amendment wo me Ghana card mo how is it not a failure Mr. Frank man na wase anwumere yi Owura Frank Musa Damtal wo de woni kyerem ewo Sunwane Isa abato mpasua no so no NPP amanyoko no etimu wo gyina mu se titire ne nsam wo de amaya anwumere yi eno no Atro Ghana de hye no nim titiru ene womanfo ya womwo ne kropon mo srase adawo ma womunya mampanyi mu gidie pa sanse ehye pa ba no wode ma won mesoso pa na enam se ne yade bone besensen wiemu na Russia ne Ukraine ntokwa nso beka ho nti no ama nioma eyaje asini benkum so a adefefa ba ne ye nyina no obi nhuru bie wode sanse we nyina to dwa wa bra wom kɔ bie mo kyerefefa bia no ene aye teachers bungalow bia no ewa tebubu amanten enne nam so ma bankrach panyi kwakɔka sanse we ewo ho yes ono so ntimi enwie free so no mama buy and Professor Meth I mean go pon fan of cry and see this year bass after me no munyina bo bo modern ayebi by anwie pay e ba office na so no sa project no so se men so me first time na president by ntimi anye the second time them no second term media or say we project na table mountain for so enya so mfaso until the same the particular your package by na did for years our project no and mo hu project na fa issue machine we mu no so say ko papa do echechiro mu one of the best mortuary away ministry away mantemu all the sisters to say omunyina betimi e de omo amanfo omo aba betaba bi papa do omo atu you had a rope much a bit my match and I'm say Tachima Holy Family machines on the same thing or the same machines are among for inside you
no ana Ora Isaac Budu wano aye municipal chief executive officer the man womasua no wano womasua wodro ye womansini mu wano so kasa echechensemu ya beda na sepa ni project ya wetimi ewi aman am say edwumura obo edwuma e da se am say MNDJP say some project yetimi ewi because ye be ba he problem aye wo power han say teacher for eni baabi a omose enti say wo hwe nkrasi atwa atebu hu nyina ehia omko no maba o tata o say director eni baabi ti enti na tira tata ye ko ne aye den ya ba atebu na ne ya sidan aman enti sa ntuato anu ntimi ntuato abio say ye say motena ha na mo bo adwuma say bosumi bi etwa mu be say 2 months ago me ba ha homenache anopa 6:30 me ba me ne me nkrofo be jo so ha bo 7 na because schools no me ba ya amuni ho I was for way a municipal chief executive officer of education Edema Tibuamantin Ora Isaac Budu. Enra ebesi na ne de ye maame adwoasafo ho asem a ene da pro so obi aka bi ne nyina no eyesu ene ban a wada na di e wo MPP amanyoko no edini mu na no aka ho bi magana fo so de ne ensam de waka bi e de afa no ho yie pa ofiri akwantuo mu eba ye beduru ya no mampani ne na do dankwakufu ado kacha nse maame medase wa ye bi agyae wai mpani kura sa ye bi agyae ye se bi ye bi ato aso medase pa empo kura sa me fra wo se bla nya adwuma no oje me so a wo ba ye sa wo ba ye osoafo be hwe asetena mu brabo na afeso ho tote ye ho nsam so na eye miru wesi ha ya o mampani ne na do dankwakufu ado ne wakopiem e wo dome kwabanya ma ya mamra ne amane ma de aso abofom se kwan bi ye wo mpotam ho no hwe na afeso so no o munye ho adwuma. For a road which serves as a vital link between the Greater Accra and Eastern region, and whose construction has been the subject of promises made by various political parties and successive governments over the years. I am happy that it is under the presidency of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo that the rehabilitation of the Dome to Kitasi Road is finally being undertaken. The 23-kilometer stretch of road connects the Accra to Kumasi Road to the Accra-Eburi-Kufuoribia Road and provides an alternative route to road users between Accra and Eburi. The road also provides access to Ascension University, one of our nation's foremost and most prestigious university. The rehabilitation of the Dome Kitasi Road is being funded by the government of Ghana and the Kuwaiti Fund. We enjoy excellent relations with the state of Kuwait. We're determined to widen and deepen those relations. Ambassador of Kuwait, thank you for your presence here and for the contribution of your country. The works, estimated at $35 million United States dollars and scheduled to be completed within 24 months from today, are being undertaken by Messrs. First Sky Construction Limited, one of the best road construction companies in the country. Ladies and gentlemen, this project and many other road projects across the country are in line with government's agenda to provide good quality road infrastructure to help accelerate the socio-economic development of the country. Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ana yetene nkan abusu abra so sama adwen cha ya mode abane yakenka de France sam no na yetiama wo adwumako ya ebo ese yakenka adwen cha no eye akokora mafia series no sare nso we eye Wayosu One Ventures woni Talawa Media ana akabomu a anwumere bia no ya na yeji wani ewo kwampa so na ho na behu se Wayosi ewom sanso na akabeneza kwakuma no konfo kolege ani afoforo pi ya eka ho sa dwumadie ba wa kwam bia memenda bra no nwotwe apamu pepepe kosi anwumere no nkom nyame ya adoma wukwada nso ye sansi so biem no mienu kosi no mienu mpamu abofo bi da woro na sa dwumadie ba so ewo TV no so ma wonya bihwe 21st clinic osi yankantra wo se o pese wo yare ye a friend say sciatica no otu ase edema wo a ensa wo mo homfo woni nkere ba bia nyesa obi pese wo ji usika di ti no hedede wo no wo se bra hwa overseas ho a empo oman mantam du nsia ni nyina ye wo hode e ban wo bia akọ de obakuma se e be ya ma wo no ho nso so kwa e be ya ma wo sa abe heba clinic
tano so apatrapa new site ho bia me se yare bia ye ha wo firi wo namrom ko so opampam scan bia yare bia ye tu ase de ma wo na anijaba extra comfort limited obada ho na nya wo ya bada so da ye kama na medimafo herbal center was me de me se ba ru ade nyankopon ye medimafo no oti asenti yare bia no ebeboa wo na yasa e de ma ye do mo ase adwenche kakra ye haba no ye nkopono kase no so ne nhwe na yenyi bi emfa emfiri ho abusia prempa de na yede hyase wo so wa yina ya dwo ena nwumre yi na wada ya se wo hwe efri UK kase no yede ma ye ne de emu da ho na eye kama pa Hailey Selassie goso ena odiapa wo se Patriotic Voices wo se ye kasa mamuo pa ena fe so mpuntu nwuma ne ade de a NDC amanyo kuo no enya de so mbetimi de omho atoto MPP amanyo kuo no kura nti omo ka omunya study ma wo ho nab na se na akuamoa boaten nab ablekuma no wodiaba also Dr. Mahmoud Baumia oba na TikTok MP Sarah Adwa Safo de ejebo so de wo hu ni shoe size da na papa nde ya wode aba eno no ko anim na oba aku o se mu ye too much pa edam ase na Abbas Zakari o se respect there was so na bosseba a mystic go so zongo Patriotic Voices na wo sin kakranka o man sika sam ni ade nyina no betumi atoto ye ma bibia timi akoso ade ba akopɛ na wo se Ghana fo ye ntaba ya chi ye bo a wale wodi aba na AK superstar wo so hwen e wo Thanos Star Johnson ade dam kase no ba bia wudi ama kase no ene anwumai Filippo atimatim wodi aba ya kire se wo so kire mu se Ghana card ho sansam no ano wo so do wadwen kira ba ede afa ho teacher Kujo Tepa anyina suso ena wo se hwe de wo tete e amu hwe bonkum so NDC amanyo ko no enya no kan sam fa Ghana economy ho awurade se nchepa na ni ba nya no de sa ni de ya wode aba no ko anim kakra keke ewo ka so wode aba America town kenke house ho a and I say happy birthday and come and people when you supporters na mfinhia aduasa ya modie no mu aseda na wode ma twede ampo Nyankopon ene achitafo nyina amisco spelele kaso wode aba na say mokase no de dam pa na yemmo MPP aban achi adwuma no de obaye ne kama e de amagana fo na waso de no ese waji messages ni na boso Evans anim tutuka oboase ode aba na so Dr. Mahmoud Baumia wonu ani ye ni da so ne mo slema me esla wusu akufo ne dom ne beya registration date ne de komfa kakranka ho moderate adomba sian apia wo se na nakwa bra kese wodi a wo beya wo benya pa no a customer registration ne de enke fa da ne bi nka ho tie yankwa na abo agye message na abo so akoso akwa bra I was for your general senior in 7 nyina sie kokwa jando akosia somo amofi efie je wakode akua nyako abro no ma ene nkae ni nyina na dombo aye wo hini niama crunches of mame premani enafe nana ya bo amalibia boga woko MC ahonso Rocky Akiola school fees PK ketwe Rexford Godfred enafe David enini won mu nyina dombo aye ya ensefo panyo Rosante ebo Benedict won so semu edema yen medin ene akosia eje wakode boati menimenu nana kwabranka se wuro fi na grand editor Selas sawaka kurom ha I was over your source akodi en frankai boy en twamutew Divine Key Believers